Yes, any Komo Berekum West NDC chairman. Don't say ade we ya na the entire ye kan say baby o ha be kwes na chairman for this chairman DB chairman na chairman DB na yenka but the wunya chairman bi so ono so ono ade atunu ho asi wo so obebo amakon na yetima kon na yabo na baso chairman wa homa no so chairman ma me ntia ma akwa ba mfama Akoma FM so apombo de nyame adom boko mi asejon ma me mo abaso because ade na motivate you my because nanu bi ni abo chairman fo bi din wa unu anom chairman fo bi NDC chairman fo bi a ye tetinam so say ba ye no mo kra de omo ho agim e na omo ankra na agire mu a omo protecting crofo but for you to lead a task force mo akoye this operation there I see abo abaso e ba ne say na de any motivation e ma won dey yes ade yo minia medasi anopai se jawa fremo bisams the ICO Berekum West Saturday no na me hunu wo fidie so say ndemia bi say omoye guarantee constituency Berekum West Benkasa enti de baya an say tu anamo ntina yewo national security for bi wo ye ha me mo milidu omo ne ne omo nyina omo kohwe na omo say chama no kwese nkurufo no wo ho na omo frem na me party for no pe nipa kakra ka me ho na me call site wo kohwe ya sa omo a start ya omo person be guarantee no nti omo pumping machines for chamfine wine yentima fa chamfine no kra oge ba bia nkurufo no de akosi dia so my imagine say kwambia so on person be to guarantee ni wo Berekum West me so my crisis su dia say Berekum West dia me yekuani a minim fa so ewo adwuma so na guarantee e be say yen saase dia na tomato so ewo Ghana ha no e kamia e say fa kese no a efri Berekum West ye makwa mo be say yen suo dia na say yen to si adwuma no mo ba be say no na say metiase a ndidi na say kwambia so no me bo ho ban say ne be ya say pa de me constituency ya de me fa sika ni bre enkodi guarantee achi nko so say ni peskanti say guarantee for ba no be psika de ma chairman na me chairman me de me ho ko she guarantee mu enye no ntini me stande ya omoto abamam as a Berekum West constituency chairman me ya ma say me party no ekoyi na NDC no efa ne ntoma pafira eni ntini ma be di party na ni mfie dum yedi say me sa kan Berekum West seat na bra me sa kan seat no na guarantee ya me mampanyini John Mahama say ompe guarantee na me Berekum West chairman me be so me ya guarantee there na say me ni mfanyifo na anye den eni ni yie enti guarantee ne dia omo free hefa samrantie na amache o papa pani ana na me omo be guarantee no ye ni omo kura obi omo free area ha ba bia ye bi se ma omo se na omo freedom a ne ba ha bi free ba bi ni ye hu ye koduru ye no guarantee for no omo aye adwuma na me so omo wo bi a otise bia bi so otinyi o bi so onya hu se mo afiti a mo ba pe a mo bedru search wona bi ani o tama ye fiti e de ka toasting pa na ye ko ne nyema ye koduru ho ye stia ne se ye se nkrofo ne dia duwu ma obi adi meka o ma wurawura na ye obi a nche no ye kwa na o mo machines ne dia wo ho machines no 4 pumping machines 4 tam fine wine na so o ma ye so o person be guarantee but o video no ya obi ehye ya la course bia ogina we no so ono nka omo ye adwuma no ho bi dabi eye meeting na me de omo ko ono bia o sa team na me de omo ko ono di wankasa kan wo no video no na wo shata de be na shata o me na wo hwe clear na e wo ho no me na niam ni nyina ma hye gugu nko ho ana me hye clock tea white na atache na yi ma mo ayi fi no na say una na una nka wo mbia obi dia asem wo hye we video ne ka say nkrofo ni bia na pani se pa na wo nti wo na wo gina kai su me na me gina ka no so niam na me kia me na me frekia
na kia no be fa enti yɛde dwam firi yiwura mu no ya brebre beduru krom no na ɛsɛ yɛ video kakra na yɛ video kakra wo I see asemo benti usha is it far from baby a because mo say mo ba community ni mu na mo gina yi far from town na baby o mo yɛ sa adwuma no aha kuro no to aso mienu enti kuro no mo yɛ guarantee ni de yɛde free ho ba another town mo frɛ ho na na hia no Benkasa ne na mo yɛ sa adwuma no wo ho enti yɛ brebre titi ma yɛ free wura ho beduru na na hia ne yɛ sɛ na me ya adom yɛ tima PF nkrofo no nsɛm ɔsɛ nkrofo no kita nneɛma bebree ba so yɛ kɔ no yɛ so yɛ boa yɛ ho kakra de ba to mo aturo yɛ nima aturo kitɔ mo aha ne yɛ so yɛ de na yɛ ɛna mo di ani mu sa akɔ yɛ na mo kɔ yɛ na mo yɛ ɔmo ɛda ne aturo gu mu so a nka mo bɛyɛ den adwuma wɔ yɛ a yɛ agye ato yɛ ho si deɛ mengi ni sɛ me ade aturo pa de me nyɛ bɛn suro ni saa because ma agye ato mo sɛ medi dɔm anim a ojini se obi ba botuo ojini se obi ba yo chiri ya wontimi nko minia enti chairman nyame ne ye nenam chairman je see beyond this one e de na mo ye se oti ye na watu ho anamon okwa osman ye ni se going forward de ye ni se nne sina adechie kan bia the task force be ko area o ye be monitor say obia ntimi nkɔ nkɔyɛ guarantee ni bio Akoma FM 87 ɛnti Berekum west de ɛpɛ sɛ yɛka sɛ monka na mafidie ni so sɛ wɔpɛ sɛ woyɛ guarantee pa de a wodu Berekum west constituency no baabi a ɛkɔfa de a na wɔatwam na binom ma akwan na de mfidie bɛgu ayɛ adwuma de a na ɛgye ɔma ma akwan na de mfidie agu ɔyɛ adwuma yɛ mempɛ guarantee so de binom ka sɛ aban ba yɛ mo am party for no de mo ho ebinom de mo ho agye mu no wonya sure sɛ chairman de wo kan ubenya problem from o party for ho de because man for say mo ba yi mo am nkrofo enso esi man na no nkrofo bi didi ya na nso so didi yi nti o mo anso so de mo ho agye mu bi nti wo ankasa wo yɛ party constituency chairman na wa sorry say no unya opposition bia from one kasa party for dabi DC tamachi man pitamachi honorable kwabran chase to guys tamachi DC currency asma tamachi regional minister otamachi nti we dey attend nipa ba ko a wo ya de asase wurafo no kura no se me be chichi asase wura no asase wurafo no omo kwan ma omo beye asase no mekọ na bibi ka sɛ asase we yɛ hwan de a na me obi ma ne point sɛ asase we yɛ wo de a ɔmo ne me de ɔmo bɛkɔ court because sɛ wo asase wura no ma guarantee ni kwan a ɔbɛdɛ na aba hɔ aba bɛyɛ adwuma ɛwɔ hɔ asase wura fo no ne gigi sika wɔ ɔmo hɔ na ɔmo kɔkɔ yɛ adwuma no nti wo a asase ɔmo atu guarantee bi ano na fra ɔmo court bi nyomo a me de ɔmo nyina bɛkɔ court ya nso so saa ne ma no so Berekum west because omo to aba ma me say mainly the party no mfare ye nkɔ baabi a hɔ ye kama sɛ ne be ya nkudidi be ye de a mainly the party no mfare nkɔ opposition because the timamufo a mo Berekum na nanom ne abusuafo nyina ehwe sɛ ye betima bɔ ho ban na guarantee na nya dɛ MSA ye nsase Berekum west okay na sɛ party ana nipa ba ko bi o personal interest kakra benya agu bɔton no ɛno ne wɔ ho sɛ dia na sɛ nipa dodoɔ na ɔmo manu no wɔn dwene ɔmo ho ɛsi adwene nipa dodoɔ ho kyɛ nipa baako bi a ɔkɔyɛ saa deɛ na pesika de ato no bɔtom okay chairman yɛbɔ aba so kɔso a na konko bɔ man no why sɛ de ɔkan no o se seat no na nyɛ mo de ama prea na monya nti adeɛ bi a mo bɛyɛ sɛ de bɛyɛ a mo so betima protect seat no ɛne manfo wɔ hɔ no bɛyɛ dia yɛso so yɛta with right me da wase bebre enso yɛ da wase right ebusua efrɛ no James in team Berekum West NDC chairman ɛna motin nka no report to be free Obuase estate nso ba no pɛ sɛ si ja